say me to Ghana sofo nyina afu as a Ghana sofo betie me sebe komfour small boy say ya me ne mo kasa na say mutie me yie na motie me yie di anka bo say akwala bi kasa nyansan wom isan say sebe panyini wo fie ne de akwala di ade da bia me kan sem bi say sa ne ma ninti yen abosomfo yen ya yedi abosom na chi me da bia me kasa me donya me sa me ti so obi awu anya me ya me ne wo ya ade me ya minim sa ade wo ya me ye he ana ade wo ya me no wo ye unim hu bi wo say unim hu bi a me say wa wo beka me fa kosua ne me hina pusesi a wo beka no kura bi because one kan me mebo udua na se nya sa pa dia ye se nka me se duabo ye legalize ade ne sha ase se eba ne de meka se na mi so ntima hunu se de na me ida se na me pa na se na me mpe na in fact me nyini beduru ba bi a me hu se de wi asisitie no se in fact say yes say we ase abusum nyina kra ma me anka meje na me nko amafa because many ji akom ho papa yes me ni bosum a wo ye pocket no dry ka me ya ama me ho na emo me obosum a wo sayade me obosum a wadwuma nya a obeboa mo wadwuma yeye me obosum a wo akwantuo opese utu kwan nkrata asem aye basa o visa asem bibia wo be ya ama o so ma no ho Bible no hwan na twere ye Nyankopɔn twere Bible de o twere Satam hwan na etwere Bible hwan na ejina ho a wo mutimi se Yesu movie ho Satam hwan mo na kotwa asa video ne de bai me se me pesa nkrofo no ba ko na de bia ma me ti sofo bi yes ane na ya na me buafu wo mu so no hwan na si abosom sabosom so yankwase asem de a wo so som na osom ne so yankwase asem pa na osom na ote ho yes ma obibia akwaba shonko ede ebatu ma GHS so nyame sure wo seda ne da wonya ebre eje adwati nsema ye de ebaba so na ebusuafo enne ya baba piemo ewo eye Agona na ye ba ya na chese ebusua se de mo amunim no ensem ukoso ai se ebinto wo a wote hon mo abeka se de bi we de eye fragadam nya no kore nya de se asie nya de se eko eye eso mo beka ye emre bi atwamo eye osofo ani din edige bro babonten edi nsem bi bebetu dwa achese ni nsem di atesem efa efunu bi ebebe pie mu wo na asore dem enam so ma chese ne nsore emampo no na chese ensem eye den eba hom instrumentalist na chese sa bre no ni di eye edwuma asese wakoko pie mu e Reverend Obofour na kache chese ni abrante ni dindi Romeo wo be kire nsemu ma ye hunu se ye ne papa wo free ne nchen dada ye papa Gabriel no ye owu anase emu a ye de bebesi na asore dem ho no na chese wo ho no no mpo ene ma nipa na akonya ma ne tena so no na dodo na ka se na denti na ade a wonim na wo be hwe se wo sofo enko ye wo ha mo enko sa titim kudi bi se ye fragadam ye ade na chese ye adwuma nhyehyɛ ya wone se bio ebia na Reverend Obofour na so sofo bi ye ya nanti amasa ne oma we nyina ekoso na ebusuafo enne ensem no emu edo mamintwa me ho ne ye ba de wo nyina na ye de beba ababesom na ebusuafo sa ensem ya esi yeye me no wo ekase ene eye na antoafom antano komfour wo hanom a chese wo no asofo issues yi krampo no emre bi atwam chese wo ye ma me na Hayford wone no krampo no wo mo have some encounter of it chese ene ye beba bedomu ne ehunu se aya na de ekoso na de tete ne eye no kore eno ntim kam ho na me ma no akwaba nana ye mo akwaba Major so minu aba na pom ti sen boko na wonso ejamada roma bibia boko ye da Kristo ase na ebre bi atwam ensem na ekoso ayetete ye ene ye benya wo hanom de ane ye besere so bebo ye nkyiremu me da minu aba ye di kan mechi Ghana fo nyina na machi motie fo nyina me da ase bebre em se mpanfo se de ne nam ho apaso ne yewe meka bibi kakra me issue ne de achepa mene sofu bi me fan se be enshada nchen kwa chi sa de me fan be 2 years mu ani yeah ya ababa top 10 years die nie no kre o se Ghana ha no me komfour bi asebe wo hwe mi se ya obeka se mi so abetumi die sebe mi kutabi enti no se fa sofu ho nsem ne ade me amu mi ntini nko ba bi kura se me obi nko interview me bete na mnim die abosom ne de ama mi nti sebe ya na mnim wonim de fa asofo sem ho kakra because sabe ya ni bia nante ya ni bia nante bi ne nante ye ho asem kopie ma na Hayford ho a
eja obi anim de esi wo Ghana ha eja Nyankopon ne abosom ya daworo ma yen yetimi di nkunim osofo no so nti no me no asofo nsem ne ba bebira ya na meka bi bet meka na famienu okay Dēad kan asem ba ko a me medi kan aka ne se me tu Ghana asofo nyina afu ase Ghana asofo betie me sebe komfour small boys ya me ne mo kasa na se mutie me yie na motie me yie di anka bo se sa akwala bi kasa enyansa wom isan se sebe panyini wo fie ni ye de akwala di ade enipa ya omoba ye nchen me ye no omonante nipa ya omoba ye nchen me ye no omudidi ye no omoto nsa didi ne se ye bekosoro se ye beba fom ye bewu ye benya nkwa ejina sa nkrofo no so nanka eba esimu sei na enipa a obi yare se nipa na wu se nipa ne da wu so a wo wu ye de na bre wo sofo se wonya nwu kura no ade na sese wo ye wa ma wo sofo amane enipa na wu awie se ye che sofo ni tuma ya che na tuma awie se na sori gu ya na sori agu awie se nipa ben na di nipa so mesi ba ye wote ho wankasa menu aba kakra me meka ne se sebe se de Ghana se mra ya adwuma no ye wurada mpade nyame nhira na na omusumu nyina anta na chi papa no benyina che se de wasidi mra ya adwuma no sa abrante no kra se ye che no me madwini mu no ne me mahunu mu no me matimi akasa mu no kra ye de ba ho no woni mu bi na watimi akata so me makwala no na se ye de amu asem kasie sei aye betimi ama me makwada me nkwa na nyina de sa asem kasie we se ya ba na se wo wantimi anyima sutire wantimi antia me na se papa ebi asei ni sei ebi kra na ye trap na nkofo bi asete watimi atena ho ahwa me ye de amu na beto asore dem ho ama wo ne sofo na ja nanti emfie dunie afa na abeka yenye ne dai enti esa me madwin mu ne de esa ye frɛ no mani be yina no because ebi a me kasa no na sofo ni nim ho hwe abrantie no enim hu bi enti na wanka ho hwe ne se ne nim gu ase na sori gu ya ase gu enne 10 years ni afi na wo beka mani ensori manasa kwa asori ana wo meka ma obi ansan kwa asori biem da bia me kan sem bi se sa ne mani nti yen abosomfo yen ya yedi abosom na chi me da bia me kasa me donya me sa me miti so obi awu enye me ya before ansa na me bisa se de ne ku nipa na se me mani pa ni wu aye me ya na me bisa se de ne ku no oye papa ana woye boni duabo adi duabo entwa mu da obi a ompe no kure ne suro duabo obi a ompe no kure osuro duabo se wo pe no kure a me ne wo ya ade me aminim se ade wo ya me ye he ana ade wo ya me no wo ye unim hu bi wo se unim hu bi a me se wa wo beka me fa kosua ne me hina pusesi a wo beka no kure bi because one kan me mebo udua Ghana se sa duabo no da so wo eye adwuma pa na enye sebe ye na no mo yimfu no bi na abrebra edi so mo bra nso ebinom so fa kwa bi so bodua anyansa bi anim nti edi se yimfu no bi bra na se nye sa pa dia ye se nka me se duabo ye legalize say ne woni nipa ne beka asem a ebe ya twema me ntwe de ne no wabodia se me komfour akozi amtie ya akola no mebisa se me meche se unim hu bi na sa no se ye me hu nipa nso asabi kwanka bosom na chenekunu na ntonfom ye hwewa wo ye so young den ne de wura ye akomu na wura mu ne mfie be seni menu aba me da ase obi a oni mi bia Ghana de I mean kan sa Ashanti region titru obi oni mi bia nim se komfour akwesemi akom kan me na misakora na misakora me ya kwala kete kura na akom ne kan me se bi won se adom de se nyame de adom wo a opon se ne awutie bia na wo so wo ye hwan se nyame se wo obekom a emfa ho ni mfidudu a wobedi mimi ni obi a wa wo ne yemma nyina wi akom aka no enti me na me nka ba da me akom kan me na me hunu ba da me nsi aba akora da me nim ba mpo me nim oba akora yese ne pe na ejata no adawuruma me papa ye bagina nti tano no wo ye fie wati asi nti me boso mpani ye tano nti ubi semu a eye tano na eja na adawuruma ofa me eja watete me free mofrase ya ode ma ye nsenkyere ne abesisa bra wo ba mu ana se ye fa wo no wudwumadi a wadie no wanu hu wanya nu hu bi ana wunya ya na nka unsom ana se wonye komfour menu aba me da ase bebre ade ne sha ase se eba ne de meka se na miso ntima hunu se de na me ida se na me pe ana se na me mpe na in fact me nyini beduru ba bi a me hu se de wi ase sitie no se in fact se yes se wi ase abusum nyina kora ma me anka meje na me ko amafa
because maniji akom ho papa yes okay na nka minim so be ka se oh wanu hu dabi maniji akom ho papa me na me ka kiro me te ya sisi ano unim enti na me ka se mi so no oma na ebia oma mama nkomo a nka menyini ye bia nka mente ase ye bet me kom ye no menyini ye mahu se de wi ase tie manya ani ehunu se se ani ni se nka manya bia se na nka wi ase tie wote ase bi gwa no obi na mpa no de adu ogwadu ane mam wadi onu obi na mu beshi obi no de tiri na eba obeshi obi no obedi ubone ne ya wonna mo ba bi unye nipa hwe ne ya soma ne ma se mra so unye obi abone no opa abanyama ne ye de ama unye obi abone otimi kura obi timi kura bie na nka se akwa we mihia ne ka me de bebu mu akuniten ne ho ye wahi keke hu ye bufu wati ase ebinu mo kasa mo di motia ye adwuma ye no kore menu aba eso no boso mo obi ade ye adwuma motia wo ho okay emotia wo ho no so ye tumi owo wi ase a ye nua no makomfo bebre ye nyina nye binum ye nyina ye kura bi ye nyina ye kura bi sebe me komasuo me wo motia nso so ka ho ye wa komfo bebre a obi komasuo obi nkomasuo obi wo kom gada wo san motia ka ho wate ase enti sebe bosom ne de ontimi nkom bosom ba akomfa nkonkusi awie okay eye denya wo be kom bosom ni bia kan na motia no nipa bebre kura na ya na nye wo na wokochi ni kope motia no omo na eba ye wo bosom bi wo ho a wo ba wo so a ono akura de wo mo beba okay so what you say sebi motia no ba akoba wo so nde na oba ye no de wo hwehwe wonya na sumu adwene wo benya tena bre papa wakrokro no a okwa odunu ya beba what you say enti se we ba ye no obe ya de ba akwa odi we ba o mo be kan abu ma be ya ma na ye strong said ye meche what you say enti na ma akonfo ye nkombo so mba akono because me meti asisi aso odi wadwuma bre me se wo so wo yare se bia me meto apart from ayaresa eni se sebe bosom na ebu nipa me ade a menye wo maso ye menka yo na ye wo ba kom yi mu se de wo ka se fa wo nkwala brem na chese wa ye adwuma yi ache yi na chese enumu no ye betimi aka se Ghana fo ahia na se nipa dodo ahia ne ba eye wo nche na yare ben na wo motade ba chese wo betimi di won se ubu aka se yare we die wo tenete me nua ba me da ase bibiri sebe ade a menye wo maso ye no me ntimi kura mfa me sense me bo nkase me yesan se me masuo no chiri boni chiri fin obi anim se ta no e bosoma wo mpefin nti sebe akonfo wo mo na ma wo mo di wo mo nsemfo di wo mo nsem hunu no wonti so obi akwajan bi se wo komta no ana wo komte gare bigo bosom no sa bosom o ndin kura din kwa obi kun ato atwene nti se fa ayaresa nkrata asem se obi ntu kwan minu ya ba se wo yire o bema bia hwe oba bia eno se nye o class no obi du oba bi betu kwan odi ni kodu abroche wi anu akobu ne kwasea Ghana de nipa nyina nim na nto anfom okay what you say me maso ye ade a menye e wo maso ye eye loto okay me o frem se na me pese o yi loto number ma me ameka cho se menye bi na se ye kan sika bo mu aya ana se nana me pe double money me pe instant money me pe sa pocket no dry me maso ye ho ye mfa sa ne ma ne mfa ho okay menye bi me ni bosom a wo ye pocket no dry ka me ama ya ama me ho na emo me wo bosom a wo sayade ye me wo bosom a wadwuma nya a obebo am wadwuma yeye me wo bosom a wo akwantuo wo pese utu kwan nkrata asem aye basa o visa asem bibia wo be ya ama me aya na ade ba ko a me maso ye ha ye pepa eye nchiato enti mi nipa be bro mo no ma ya adwuma ni nyina wo bia nim se na na nto anfom de nchiato de wontimi fensa no me pe nchiato me pe challenge pa na nipa asomasi wabubu agu ho woda fom na maware enye me yiri bu me kwasea be ma bia bu me kwasea na minya awo wati ase yento sanchia no yento sanchia ne yemfa adwuma ne mabosom challenge sa na mete na ma bia adwuma we mi petumi na mate asori mi petumi yento sanchia no na yenhwe ade tumi no wo de ma wo mo a na eno no tumi benya because yente ase tumi ni eguma huduo bebre ye wo tumi a ye gide hye adwuma ma adwuma koso okay ye obi ho obebia adwuma ne nkoso ye obi ho kra maame owura wadwuma muto ade se ye obi anto ade bi because ani a wode aba ho no ani sika bi kra bi wode abro no wakọ ba bia me ye de sika na akere na kwankere se onkoye wanya ba bia afa nko no de bewura uso ni beto ade firi wo ko ne ma ton aba fom obi bia ba fom na che se eno no wo mo eba wo mo wona ase bia wo mo bebe ya na se eduru mre bi na se wo mo antimi emetu o mabo ade a etimi ko etia wo mo ana bosom ne ma no ena meka se ye wa adwuma de ye ho bosom bia ne se de ma obi a ye bosom a ye de be ma sofo se won fa nko ya asore no
Unti mi mfa bosom ade ama obi so mfa nkonko hye ni store mu enme compare. Oh, okay. Because there esono bosom a ye de ma obi se won fa nye asori esono sa atumi no. Eh papa na Ghana ha de komfour bay. Komfour me se komfour bay. Ghana ha de komfour bay. Ghana ha komfour bay na so oni masofo che me na me de ne se. Ade ba ko a me nya bi da wo wi ase se mpanfo se sa aboa ne hawa yense ne bon. Enti nipa no watu anama wa ba wo ho no wa be ye na ade. Di oba wo ho beje ayare sa de na asem abeto abonten. Na ade na obi ba ho be petu mi de anim guase enti odi na asem obeto abonten. Me menye sa ade no. Okay. Better sofo de mini bi nam papa me ntimi so mo bi din because aboa ne ha me nse ne bon bet sebe ye nuanom me maame na hefo ne me nua be ma Ramsey krom wo kesben kra me dance ni se me de asofo de Ghana ha de untimi nsame papa na bra wo komo ye watimi akase ebia waye bibia ma aha wosuman ya na se wabosom ama ebia wo mo etimi atwa so wo kwan bi so pen minua ba abosom ne de obi besi o mu kunye da nso yengu because sebe yakoye nipa amfun so wo ye hu de me na nsen ya akra me bosom ba akoche me Chime pa in fact nyame nko ankuku me. Ada wo ye den. Na eye niema kakre bio. Oh dabi nya ma asem kura. Na ta mo aso a ese me ye me niema kakra bet me kodi baabi. Mantimi ama. Nti na akwa ete sa asem agya bosom na to ho. E na me kwa ye di ehia me. Aha. That's one fa ni di ama. What ya see? Nti no ye den a wo beche watea wo kakra. Na agya wo hu se de wo bisi a wo ne be na ntinti eno sa de no agya wo na nye se bone a what ya see? Ja. Oh okay. Na ye with wakom adwuma ne wo hwe se de enioma ede ekwa ubetu obifo sesa akom fa na onya akom adwuma anasa wo beka se de bi we de me ma me hu nipa bia se efa no krampo a mempene ema no enye den ema ni mfa ne hu enwrem ade ba ko ameka chi nipa bia wo wi ase se akom ne bi wo fi asom ye ne ye japade kese pa eti se gudie me na meka cho ena se wo odihie bi se akom wo no so wa mentoto na seso ni mu ye because nyankopon nim de nti wo ma asa abosom ni be pie fi ho wa wo se wo mpene so no unye nyame enipa bebre abodam ne na masase so nipa bebre ase hwe ye o ma bebre kro mu ntimi ntina aware ase a bosom wo mo so ena sa ne ma ne hante wo eye mempene yempe bosom no bosom bia ba so awaware wo enti se wo oye oba na se bosom no ware na wo se wo de akom no ompe a awade e dia awade so obema ne be ma partner ma nigi aba mo awade mu se enye no kore da wan hwe ya wo be wo 15 akora ba ko bia ne papa bosom ne be se wo life wo se ompe no de na ope na se o po bosom ne dia wo no ya de tantantan na be ma na wo kofa no so mbo chen bosom no so what dem chona na ye de yenkomo no eba eye na wieye a enisa na ebinum ho ne se abosonsom eye nkwasiasem eye nyame achiwade ene ho enkro ne ba enum no bible crampo ma ye hunu se like abosonsom ana se ye enoma bi nye na nse kwa ye hunu se abrantie bi preach fa abosonsom ne ya bro no de afa eye ehu minua ba asem a wo kan no mintwa wa no na me so wa no fast Bible no hwan na twere ye nyankopon twere Bible di o twere satam hwan na twere Bible hwan na ejina ho a wo mutimi se Yesu movie ho satam hwan mo na kotwa asa video ne de bai me se me pesa nkrofo no ba ko na de bia ma me ti sofo bi ye sa ne ma na ya na mebuafu wo mo so no hwan na si abosom sabosom so yankwase asem dia wo so som na osom ne so yankwase asem pa na osom na ote ho yes enya wo na midi watamu bet nipa bia wo beka se da bi obi ani je wan na de nsa bankum be kire me se nti me se som ne nyankwase asem di je hutum se odi ani nyankwase asem dia me de nyankwase asem se me de nyankwase asem dia odi ani nyankwase asem ejimisem kura abusua enoma ya ye den nana mpachofo we cha kwan to dwa na ye fence abosomsom ye enipa mpa no kura nti ye se bosom nye odi ubone a ubebo ni dua enokore bedaadi onim se obetale ukunu hu abebo ni dua wonim se okwawo wo hum yeyi wadi fira adwuma ma abebo ndua wodi ne befa aduro so nti da bia no wahye white kwa asore nso bone nko na wontirim sua wakwan hunu se de obenante ye nyansafo se abo ananse ne hunu se de obe wakwan adada na droso hwe oyira moto anu mene obi ti aso de ma me die nafu ayeni
die nefo enya hwio anwa wa hwia gu ne yamu nya sem ketwa ye pagya ne ti se egwa ne ye hwia gu no woto anwa 5 million ne ebi malaria chichi bi wo be kwaso dem na bia ye chako ye boy nsem kura no to nye ono wa me sofo ya mana to apple wa mana beto anwa owi ya so dem wa san ton vortic nipa ba ko ware sa ne ma we nyina wi asa no vortic ye gu so die ne hawo mumie ma ya ni na ho enkwagye no memete ya memaso ya ha ye efi se me kombesi ne se me bosom pa se obi nkwachi obi mra me nkunu ye nya bi da memaso ya wie moja nwu ne dabi ne mo wudi nsamfo de a bosom ne bechi wakun obi frɛ me bosom de ni bodu obechi wakun obi du obeja bosom ne se wonya wade obeye wade na me ka kire wo no aha nti wada woroma machira kwan ne ye mienu me wa Ashanti region ana sahwi mechia sahwi me wo sahwi yoso kurobi ye frɛ ne nzawro ankodum na owusu kwa utawia on na eje obefa ami eje watwa asase kesi asesi abosom na wo so ama me wo sahwi yoso nzawra nkodum na owusu kwa utawia nyame nsira obabi awu bia wono hemfu nketo nyina nyankopon nsira mo na no nka mo ho oba Ashanti region Kumase me wo faade mampenase faade mampenase ya na obi humi me de me number ma me number ni mienu nyina ye MTN number ni nyina so ye WhatsApp bia obefrɛ me bia obenya me wo so ba ko ye 0591 79 4226 0591 79 4226 ana ba ko nso ye say new number na aba ne no o fasa number na no ahwe nie no anyi mistake ye 0256 0256 91 8212 0256 91 8212 medase na na nto afom na ne machia no da ne da beta akoso ne machia e with too much GH. Yo, na abusian for aha ene de nsem no esie. Ene yesi ye pe ye hia. Ai, wa hu de course no bi na nibra ya bam ya nhwe ya ne nkobe wane se na ya chese ya kom na tiesie so na ne no ano no ya kom sa na atuntwa ho ye betwan ho aha na bibia akọ. Aha ne de ye nkom atwetwe no esie. Waje nche no fabra about your comment section, like your videos, na share on all the social media platforms. Eso media ene ekia sikapa makram.